NPP constituency chairman in Ashanti Region protest against choice of venues for the National Delegate Conference. Petition against the choice of venues for the National Delegate Conference. On behalf of chairman in Ashanti Region, I write this petition in protest to the communique from the Presidential Election Committee detailing the respective venues for the elections during the November 4th National Delegate Conference across the country. Nkɔmɔ no nyinaa ɛna nɔpɛ ne sɛ Nyame yɛ adom, on the 4th of November, several NPP, in fact, maame emphasize sɛ NPP chairman ɛwɔ Asante Region ɛna wɔn nyinaa, I want to believe that because that is what the statement no ɛka. Wɔn sɛ wɔn tia wɔn mpanimfoɔ how and where they want to do the election. Wɔn nte aseɛ no, wɔn nte aseɛ. Na ɛna nɔpɛ wohwɛ kɔmɔdidie ne nsɛm ahodoɔ a ɛrekɔ so a, wɔn sɛ nneɛma no bi ne baabi a wɔn to aba no pa bebree bi wɔ hɔ koraa a wɔn bɛkɔ akɔ nante adi mirika akɔ mmeammea ahodoɔ ansa na wɔn atumi aba, and they believe that this will not help. Ɛne nti wɔn ɛrekɔle on the national executives and mpanimfoɔ a wɔn yɛ the election committee sɛ they will not agree na wɔn ante aseɛ nso a, ebetumi de ɔhaw kɛseɛ ɛde aba wɔn abatoɔ no. And wohwɛ all the concerns ahodoɔ a wɔn raise a, wɔn asɛm nyinaa ne sɛ the party, the election committee no must take issues into consideration. And Dominic Bosompem ɛna ɛyɛ Odotobiri constituency chairman, ɔno ɛna twerɛ krataa yi a wakɔpɛ the president, the chief of staff, the national executive and of course the Asante Regional executives. It's just about forty-eight minutes past six. Ha yɛ Akoma 87.9 FM. Mede de Aduana ba Kofi Asante. Yɛnkɔ ahoma so ne yɛni nkɔmmɔ. Chairman Bosompem, ma me mo akye mo akɔ abammerɛ Akoma FM. Biribi abɔkɔ deɛ? Biribi nso ne nyame adom ti biara ho. Ɛdeɛ na asi a anɔpa yi mo ani abere na mode krataa ba abɔnten sɛ baabi a moto aba monte aseɛ? Ɛyɛ fa na moto na monte aseɛ? Ɛyɛ ne nua da ase. Nkyerɛkyerɛfoɔ nyinaa, ɛyɛ nokorɛ sɛ wohwɛ krataa no a yɛtwerɛ no a, yɛwɔ hɔ ara na gya mpanimfoɔ mekyerɛ election committee a ɔmohwɛ presidential primaries so ɛde abɛto abɔnten. Wohwɛ de ne constituency a ɛfiri tete nyinaa, yɛwɔ community center kɛseɛ wɔ hɔnom a ɛhɔ na yɛyɛ biribiara. Mpanimfoɔ nyinaa ba campaign ɛhɔ na yɛyɛ no. Nkonnwa gu hɔ kama, wotumi tena ase. Yɛyɛ yɛn constituency elections a, ɛhɔ na yɛyɛ no. Yɛyɛ biribiara ɛhɔ na yɛyɛ no. Nti yɛhu ne nti a afei deɛ akyɛngyi na ne kyɛngyi akyɛngyi no na ɛha yɛ sɛdeɛ yɛwɔ asɔredan akɛseɛ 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 akɛseɛ. Nnipa dodoɔ a yɛbɛto aba, yɛyɛ almost 800. Sɛbi ɛnyɛ national elections, general national elections sɛ polling stations ne dɔɔso ɛsɛ ne de ɛbɛn obiara aboboa no nti nipa no kɔ akɔsa line a, ebi ata abɛɛ 30 minutes na eduru nso na wato na wakɔ fie. Wei internal elections nti yɛn nkurɔfoɔ ho tu kwan fi nkuraase a ekuro ketewa mu aba no, yɛn si nkɔto no park so na yɛ bi eti yɛn ntena ase no canopies. Ɛno ne adeɛ ɛha yɛ nana mi fi sɛ mi nko ara deɛ ɛyɛ kɔyɛ sɛ almost the whole country obi chairman biara di nkɔmɔ anakɔ ɔmo yɛ de bi ɛnyɛ happy with it. Ɛno nti na yɛato petition sɛ party mpanimfoɔ nhwɛ, at least ɛyɛ internal election na yɛyɛ ebi esi sɛ comfort kakra yɛyɛ asɛm nyinaa no nyɛ biribiara. Now moto aba no ɛwɔ, for instance, Odotobiri kurom hɔ a, right? Yeah. But over the years moto aba no wɔ conference hall ɛne asɔɔdɛm, community centers ne adeade. Ɛna esi ayɛ sɛ monkɔto no wɔ he? Mɛka sɛ yɛto no wɔ park so because wɔyɛ no saa experimental, ɛne yɛ experimental primary school hɔ a. Normally yɛyɛ general election a, ɛhɔ no ɛyɛ party so. Nfa sɛ dan n'anim, school dan anim na ɔmo Electoral Commission foɔ no ɛhwɛ so no tete veranda no so na office no sisi abɔnten ne yɛsa line wɔ abɔnten na yɛkɔ akɔto. Ɛhɔ na yɛkɔ akɔto no. Me nte aseɛ ne sɛ ɔmo ma asɛ ɔmo sɛ ɔmo choose any venue biara yɛto aba wɔ general election. Saa na ma dwene yɛ me, but ɛmmoa. Wei yɛ party general elections na yɛyɛ no only one, ɛyɛ baako, one center in the whole constituency. So ebi sɛ mo choose baabi a, for instance, yɛyɛ regional elections, yɛayɛ no ɛyɛ stadium, eti nipa dodo efi all the constituency baabi tena sɛ stadium stands wɔ hɔ a ma mo tena nkonnwa wɔ hɔ. Yɛyɛ national one, yɛkɔyɛ ne stadium ɛma obiara tumi kɔtena ase. Ɛnyɛ box no a yɛde bɛsi dan mu ne nyinaa, ballot box bɛtumi esi abɔnten ayɛ open, na sɛ nipa no yɛ ba yɛ baabi tena ade deɛ ɔsɛ yɛbɛgyinagyina yɛn nan so saa. Ɛno ne nsɛm a yɛka. But sɛ mo a, for instance, how many delegates ɛna mo wɔ Odotobiri? Yɛyɛ 760 plus, almost 770. And these people, so obi aba a na waba abɛto n'aba na wɔkɔ anaa meboa? Saa na teɛ. Nti sɛ general election obi aba abɛto n'aba na wɔkɔ, na this time so obi aba na ɔbɛto n'aba sɛma obi akɔ a na wakɔ akɔto, mo wie a na mo akɔ akɔgyina hɔ na mo abobɔ na ohun deɛ obiara nyaayɛ. So what is the problem? Ɛna yɛka ne sɛ over the years, nea woka ɛnyɛ sɛ nipa baako bi aba a yɛ electoral areas no, ebi wɔ wɔn hire car na ɛba. Ɔwɔ sɛ general elections na America no, police stations no ɛbɛnbɛn, nti obi tumi fie, ɔno ɔtumi yɛ ne ɔpɛ biara tam bi ɔpɛ biara sɛ o yɛbɛ close 5 o'clock, wɔn n'ani bɛbɔ ɔno ne ano kɔ. Ma wei no, electoral areas no yɛ hire cars na ɛba, nti edu mmiri bi koraa na yɛbobɔ no police station by police station, yɛbɔ ne du nso ano akɔto, yɛbɔ ne du nso ano akɔ akɔto. So eti wei no nyɛ adeɛ a sɛ yɛfa sɛ yɛ next election, ɛyɛ party general election yɛyɛ, obiara wɔ ne polling agent hɔ ne ade. Nti sɛ yɛka sɛ ɔmo mmra baako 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 a, ɛkwan bi sɛ mmoa. Wohwɛ yɛ Odotobiri a, ebinom de moto firi akyi, nti normally ebi sɛ coordinators no yɛ no mo nyinaa agada no ma kaa na ɔmo aba, ɔmo ne ebobɔ din police station by police station a, fine, ɔmo wia na ɔmo kɔ. So but wei ni deɛ ɛma yɛ, I mean, nsi ɛsi efi comfort kakra esi nkonyina gyina park so saa. But ɔmo ama yɛ, ɔmo ankasa bi kura sɛ bi yɛn hɛn canopies bi, yɛn nkonnwa ma delegates yɛn dress. Yɛte kurom a na the first election a moyɛɛyɛ, manfo express concern over kwan a moyɛ campaign ne adeade, and megye di sɛ no na party no pɛ sɛ ɔmo gyina so a avoid saa nneɛma no. Monyɛ happy with that? Ɛna sɛ sɛdeɛ ɔmo sɛdeɛ ɔmo kɛyɛ a, ɛnyɛ na biribi si yɛ, ɛyɛ baabi baako pɛ, ɛyɛ baabi baako pɛ. Ebi ti fa deɛ baako pɛ no nkasa no nti no, the whole nation abɛto na 75 constituencies no, I mean, yɛn kɔ sɔfa saa. Sɛ wohwɛ deɛ wokɛn koraa no a, Asante Region ne yɛ dɔɔso koraa no, yɛyɛ just 116 or so. Wɔbɔ no wɔ nipa bɛyɛ 23, yɛbi yɛ nipa bɛyɛ 30, ebi yɛ nipa bɛyɛ 40. This one we talking about nipa over 700 in the constituency. Ebi dɔɔso kyɛ yɛn constituency fɔ kora deɛ over 1,000, so. Ebi bi fa compare deɛ previous na esi yɛ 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 sɛ ɛhɛn ɛno kora yɛ ka sɛ mo ade sɛ 11 or 12 na yɛ pɛn, so they were expecting sɛ we started there 9 o'clock and then just starting there, it was just about 3 hours. I mean, 11 or 12, 4 hours ahọ́n mi tọ́ ni ọ̀hún ní yẹ bẹ start anɔpa akɔtɔ ní enyimrɛ ati sɛ bɛkɔ bɛyɛ 4 o'clock abɛgye ɛti sa. Nti ɔmo yɛ no ɔmo nkɔ ebi ti yɛ tie petition. So ɛyɛ adeɛ a regional executives no sɛ we ɛyɛ beyond them anaa meboa? Oh yes, that is why we pass through them. Sɛ yɛn sɛ ɔmo ase eti yɛ petition like I said, kɔ election committee hɔ, not even general secretary or the national chairman. But ɔmo na ebetumi akyerɛ election committee bi sɛ this is the petition a yɛn nkurɔfoɔ de aba, nti ɔmo nconsider. Oh, okay. So as we speak, until sɛ nneɛma bɛsesa ne deɛ, Nyame yɛ adom, on the 4th of November ɛhɔ na mokɔ akɔto mu aba no. Ɛhɔ ne yɛkɔto mu aba. Bi sɛ wɔ emu sɛ wɔhyɛ platform so a, mo bɛ all the constituencies o across the nation, everybody is complaining wɔ platform. Nti a meka sɛ na mefi sɛ me nko ara me deɛ ne bi a yɛatɛnyi no, ebi sɛ obiara deɛ, obiara complaining, everybody is complaining. So ɔsɛ te sɛ deɛ meka, yɛyɛ nkurɔfoɔ no ɛba a, we new arrangement a wɔayɛ, at least yɛma ɔmo nsuo kakra nom, yɛn nyinaa yɛdi ɛho nkɔmmɔ ne ade. Ɔho ɛnyɛ ade a wɔka sɛ obi fi a na ɔbɛto na ɔkɔ. Ɛwɔ party no na ehyia, yɛn nyinaa na ehyia nipa na ba bɛto ɛsɛ kɔn ne chairman otumi nkyɛn si nfi aba na MP wɔ hɔ sɛ wɔyɛ ɔmo saa sɛ wɔbɛto ana ɔkɔ, wɔbɛto ana ɔkɔ. Ɛnyɛ nneɛma a ɛpɛ sɛ ɔmo consider. Okay, maame nkwa ɔmo asena me ne Chairman Aluta, ɔno wɔ Dwaben. 87.9 Kumasi. Bɛrima Asafo Kantanka, good morning. Good morning, my boss. Na Kofi Asanteni, Akoma FM ɛda ase akwanya a wanya ama yɛn. Wo nua Bosompem ɛwɔ Odotobiri ɛne abere ɛraise concerns over venue a moto moaba on November 4th. Mebakyɛw, Dwaben so mowɔ the same concerns? But the concern no. I'm saying venue no ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ akɔyɛ park so open and wɔn ɛni comfort biara, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa wɔn. Wɔn gye di sɛ nka over the period ɛyɛ sɛ wɔn to no bi a conference hall bi, asɔɔdan bi mu, anaasɛ some very nice and include comfortable mu wie a bɛtumi atena sɛ refreshment bi kɔ a na wɔn atumi atwa wɔn anum kakra. Na wei deɛ, park so general awia gyinagyina do mo. Dwaben so mo deɛ no, ɛnfa na mo to no? Yo, meda ase ne nua, ma memfa akonnwa so nkyia na wɔgyina chairman ne party mpanimfoɔ nyinaa. Me nua, abatoɔ sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛhu no, me deɛ me ha deɛ, abere bi a yɛto aba bi a yɛto no wɔ petee. Dwaben yɛbɛto no wɔ Methodist Park. Ɛna yɛn nyinaa nso yɛnka hu sɛ menim so far deɛ no biribi nkaeɛ, nti mentumi nka biribi mfa ho kɛse. Na deɛ menim ne sɛ ɛyɛ EC foɔ ɛne national executive ɛna ɛdecide for the this election. Region ka ho ɛna constituency nka ho, ɛyɛ national executive committee na wɔn ate for the part this election no, ɔno na ɛde saa nneɛma no nyinaa ɛba. Nyina EC this mere municipal EC officer ɛna ɔfrɛ mi na ɔka kyerɛ mi sɛ yɛchoose Methodist Park. Nti the only thing a ne sɛ Methodist Park, yɛbɛpɛ canopy ne yɛde nkonnwa kogu hɔ sɛdeɛ da bia yɛto aba a yɛyɛ no, yɛntena wiem, yɛbɛtena canopy. Nti conference center ne adeade yi, mimi hu ne sɛ election yɛsi yɛn ti no petee mu adeɛ mu, yɛpɛ yɛsi yɛpɛ sɛ adeɛ no yɛ transparent ne obi ahu bie na ade kɔhyɛ dɛm ne obi kɔfa baa de bɔ obi ne adeade a na wɔyɛ ne dɛn abɔnten deɛ, obi de adeɛ bi ɛba a yɛhu no. But Aluta, statement wei ɛyɛ for and on behalf of all constituency chairmen ɛwɔ Asante Region. You appear to have a dissenting view. Ɛ nwanwa. Me fɛ bebree, nipakyɛ bebree disassociate me ho from deɛ meka biara. Me go through the statement no. Menim statement no. So but to my concern and to my constituents, da biara yɛ election, yɛto no wɔ petee mu. Parliamentary constituency o, aba bi yɛbɛto biara, yɛto no wɔ abɔnten, yɛto no wɔ park so ne yɛabɔ canopy, yɛahyehyɛ yɛn nkonnwa na yɛahyehyɛ dwabenfo.